Odofo yama mu nyina akwaba emfa embra oti TV so yebesere se o first time na wa subscribe ye nyina yen like na yen yen comment to me wi na ya share na de atia ne se oti TV de wonim se eba amamre ene amane ho nsem oyempon bi eyie ne sa enioma eda yesu ekire wiase afa ne nyina de a na chese di mwatintima ye pa ene ye behwe Worawora a eno ewo timantemu omo abakwasem kakra na yesua bibi ede afimu se ohwe Worawora eba amamre ene amane a nokreni omodanso yi pa na omachi efi oyoko ebusua konkron a efri eye kontenase a eben Lake Bosumtwe ewo Asante Mantemu na yenyine ka Asante Mantemu na Worawora nso akwakopi ewo otinu bibeka se ene ese omate omo efi Asante Mantemu ho na nso Worawora eye kura anase Worawora fo eye asantefo ankasa twi kasa enomo eka eno na kire bomachi ye pa wohwe oyoko ebusua konkron na nana teprekese ba edi womanim sa bre no na omududu omawrewremu ekopie mu ewo bia ye fro ho Worawora enia na ebusua kitwe bi nanso nana no madawroma wamo akurakura ne kakra ama enei Worawora kru no ayekese ama oyoko ebusua no so atre ewo ho ye pa wohwe ekru no empuntu a eya na dodo na gina timemufo no so esanse omoka omo bomu womokoye adwuma bomu paadie no makoye abom boamna mendo sa no mani nyina asafo dwuma enso adihia ne dom hu wremu ye pa anu nti oba ho a omo hospitals ahodo me kira sabia sukusa enkwada tremu afi enyina mahoden womunsuo ene omakwan ahodo bebre wo ho a timemufo nankasa ene padisi omanisu se ombeye ene omunya amwa kakra omutimi epagyarisi ho we kire se Worawora man edom ho na omobom ho moden se impuntu ebeba pa ye ka impuntu ho asemi ma yenkotie ni yenkohwe kwan a timemufo no ka omho bomu eprimpuntu edeba Worawora man mu Aiko. Ya Aiko. Yamo, Aiko. Betia mato dodo aye shemu a aye abusapani mensa abura abusapani mensa sebi wantimi ama ha na so wato no nkra ade ase
Papa hene appearance some farmer mrante ene dodo a yɛhyɛ mu ha sɛ okita ne nsam nsa fufuo franta baako aso ahina baako ɔde ma abusu ɔma di na te yɛmfa nyɛ adwuma Adano sempa yo Ebra nana asare ban a otoso miensa ana wote adwa so eto nananom ewo ensie do no esi ahemfo ede krontin hin nana kwaku ayisi ene nana safro ban a otoso miensa sie adwa so se ohempa a owo Worawora nananom atankonwa se wonhwe mampuntu a nana asare ban otoso miensa epre a ni nyina wie peye no wonhwe na wonto aso Ukraine krontin nana kwaku ayisi ene nana safro ba otoso miensa enso edisi omani so se ombehwa boa ama mpuntu a Worawora ehwehwe no womonsa etimi aka ebesi nne no womontoto sa entam no aseda oba hima a owo Worawora nana matankonwa nana abna safo arewa nana hima wonkwaso emayo nyina mame esanse nana hima nso ayi ne ho asi ho se ode ne ho beye nhwesode de ama ema ewo Worawora na wabo mo akwenyensa nyina mu mpuntu a ekoso ewo ho nana matrankonya eboa no nana hima nso ede ne ho ahyemu se Worawora ebekọ nanim adehia ewo Worawora nyina omufa monsansi ombonka se ampa ye ka ho bi ne yaboa ma Worawora etimi edu empempenso a edui na nananum so de yenka se munye bida echirima ebebo mabaso abribia esanse mutiri mupo ene moni so ade hunu de ma Worawora ma no esu ye papa nananum adehia ewo Worawora eni oti TV ema ye nyina ye ho ayiko nyakopon enhiro bibia na ye nyina ema ye ho modern se Worawora ebetimi afa no to apa efra yeda se wo hwe oti TV e bia wo first time na won subscribe ya ye beso se obe subscribe na wa like video no ede amayen wo hwia na wagya wo comment nso e wo comment section mu ye besrew aya share na Worawora enko nanim obia hu se ye wo krobi e wo ti mantema ye fe no Worawora yeda mu nyina se